Yama ya oni nyina adam. Nenu binumu boa won ho akwawade. China nkrofo be wade. Nokre. Ti kira say me invitation be 6 me hu ni ame wona. Aware no. Awade nko 6. Me hu ni ame ko first. Nanso me pesa me de abasem yi. Okay, eto ho. Mo. Sanse china ne bia no pa no na mantimi antena sese. Na consultation bebe mu ofie. Na mekwa abonten nso akọhwe wo mu a agi awade no na makọhwe wo de ne kakra ka ho de a na memfa we nsha awade na nkasa mu no na miwura on se ye gigi ye kwaje list no a ye wo ba ku bi a ya tro no Akonta Sekan na ho na mpese me kire mu kakra de kire Akonta Sekan no de man kontafo no okay no ese o wansi di kura nim ukobo opon ba akokura nim nti ebedi si ho ana ni ho na ekodi abusua ho na abusuafo yi kobo kura afiri so won ya birichi eti amra won ya birichi ya eti amra na no na bosie nie sa mini aba abake eti me benkum so hai na apam ebe wade mini aba abake ya wo sa no sanka nei pa nka ye braibo say kan ye pa ye bra aye afromuhya de kontafo de oh ya afromuhya de enti e no ba kire mu san mo ya gigi ni nyina wie no on say ka tete no na ni amerima na bo won nua ma ho ban no kre enti se nde berema wo be pe nua ba no ana berema bia wo be pe nua ba no bi o de fa Akonta so ni nua oba ni nua be ma so no kre unia odikane ne fa adamfo na odi afa ne so a ntibedru na akwaya Akonta madamfo nanso wo bibia na se wo bia wo kope ni nua no no wo pene na ye bibia wo ba ne ho a na wo ani mo otwe kora wo twe ni nkum ema be ma no ano abe na damfo no sign ya wo nya firi ni honti okay enti se utira anye yie na be ma fofra wo ba no ni de mo edru sen wa ye be broskoto wo no be asem ni gina mo nti edru awade ne saa no a ye nim se bere ma fofra wo akire sabe nya ba akofo nko na ne nane abrewa no kre enti be ma fofra wo akire sade ye be ya be ma fofra bi e ma unua ba ne ho no nti Akonta jiwei na si kwan tobo Akonta jiwe na si kwan no ne kasa woro fa so aye Akonta Sekan Akonta jisi kwan Akonta jisi kwan na Akonta Sekan mo kwan no obesie no wato Sekan de atokwan na so nti wo ba we chese odi anyantamo okay nti jiwe kwan me be boye no si no mo bia mfa so ma Akonta jisi kwan Akonta apam jisa de ewi na si kwan wo nua ba no be ma foforo bia ba no ho ahwa ma okay si kwan no ene na Akonta je Sekan no mo enti wo de wo Akonta no a wo je no eye responsibility ma wo wo nua ba no ho ena responsibility ne so akatua waje to ya den so si kwan no nanso wode ma won fiti ase no yi chale udi ajiwe wo hu bi e ba se ne ya na lo fa asefo ejima kwan so a na wo mo age no nti indirectly waje bribe e de kwa akoya adwuma so ene obi nso a wa hye wafunu mu e wa ade bi hu no wo ye den obesom no enti se bia na woni obi a wo kwa wade chena bi kokoto akosensan na memere da akotua Akonta jisi kwan enso onim se de wode ma nuabere ma no eye agina hyede na num hyede a wode ma ne se wonye na won fansi kwan okay ti na me kire se eye Akonta je sa de wei na si kwan wo ma de yi je na fasi kwan wo nuaba ne bere ma bia ba ne ho a memede a SOMPA FM. Okay. Okay.
nti eba ne sa enye asew se ba na be ma ene betwa ho bo dabi nunti asew betimi aka se Akonta Sekan no meje o 2000 but enye ne dia woni won kontafo ntam asem yeah nti Akonta apam se de me no tie me nya 2000 ma 200 nti wo de me de hyebuo me de hyebuo ka ma ye 2000 no mo so we biem na 200 sie eni ho kwan sa Akonta Sekan wo bie so be bisa se yesen mo wow ni ho kwan nya ne dia ni die wo mu a no waje awie jene ntoma jene yada so wie jene mpabo awie a ni aka nyina empotia de kura nya ne dia ni ya de bo ba de dwetire na kasa no nyo ba ne de enye papa no dia enye nie ana ese dia eye wo ba no berema wo be fa no se be ya wo be ya redundant into wo body dwetire jiwei na da achi bi niema nkoyi a ni amede ma wi wo di asomasene akamfo awade no enhyehyɛ ye bebree wo ho so no madane no enso na ya dane no nti ya kofa kokko de mo eno nti na ye se ye hwehwɛ tete atempɔn no na bia kwampa ne da na ye nkofa so na ye nya home ama ye kra se be ya akamfo ye benya home ama ye kra nti ene ye de SOMPA nso aba se ne ye be ya ye betimi a kyerɛkyerɛ kwan no prom ne mu ada ho na ka tete no a Bible kra no akamfo awade no a ye de yi wagye tumu wo se ko hu oba no abusua na mo ntena se se wagye tumu a ba ne ye odea enti mo tena se santra se no na traditional word no ayeye no sa ye nkofa agaun kakraka no no yakwasi kokko de funata de no wo se no wunya hyawi a untime hye nkwa asor se wawu ne ye de adedaw ana kanene de sa na net na ene de utimi hyekwa asor ene no se omutimi epam ne such a way se we are traditional ayi no Debbie white one na kasa netimi pam ne fit ne apam ne gusu e agusu ntutimi ya ne yi now the ye wa sha se na akwa so de ba kanene de ne pam ne hu wi na de gu wi na gu ho je se o de ko han obi foforo nti wu na de adedawo ne de adedawo but ene de utimi ene de utimi yi gusu enya na iti nyina free oh ene ye na so ye hwehwe tete atempon no baby akwampa ne da no na ye nkofa so na baby a ya wade yasem a ye kan nyina baby a na me di gina kese no eye enumhyede a ye de ma niamerema de adwuma ka ho ma won enti se uhunu se be ma foforo aba o ye no bisa wakonta oh okay because when the camera no adwuma amwaje ho akatua ena sa akatua na ye lifetime akatua eno na no free me ya na wo mu yi wo se Akonta no de menye ne ha me hia abontin bia abotro baako me de kasa akora na kwa so de ma me befu be di ama na ebesa nti me hia abontin iwe nso adwuma ne da ho aye so oye wo se be ye nti ene ka ba bia me hia bia na maje na maje kakra waje no sa no hunu se be ma wotwe ne nkum anse esono konatwe ene so ne nkum be ma wotwe ne nkum wo hu se bia ba no ne wofa akora agina ho a anhwe ya otimi twe ho ne nkum no kore because an ye wo gi Akonta ne wo gi wo nya so adwuma nti se ne Ransford ti hei apam ti hei Obrempong ti hei bi ba yere ho bi ba obi kwa wo yere ho a mi so Akonta woni mu bi wo kaso woni mu bi adwuma na wo de share ne nsa no wa anyo ho na asem legina nti ne ye hwe Akonta jesi kwan buamu ade yi na si kwan wo nua ba na na da na Akonta Sekan aha ya SOMPA this is SOMPA se bia ba no ne wofa akora agina ho a anhwe ya otimi twe ho ne nkum no kore because an ye wo gi Akonta ne wo gi wo nya so adwuma nti se ne Ransford ti hei apam ti hei Obrempong ti hei bi ba yere ho bi ba obi kwa wo yere ho a mi so Akonta woni mu bi wo kaso woni mu bi adwuma na wo de share ne nsa no wa anyo ho na asem legina nti ne ye hwe Akonta jesi kwan buamu ade yi na si kwan wo nua ba na na da na Akonta Sekan
aha yɛ sompa. This is SOMPA.